Medeo eko Asante Akyem Afoase no ewo Asante Akyem South Mansinimu na womo wo clinic ayaresabia bia ehye omanfo wonpote no mo chesete bia womo sese no enye na de oman ne sahemfo nankasa ene kromafo no de adwabo ahyehye so ya no womo deje entoboa ahye so wankasa ebetumi asiesie clinic na ahye womo apomoden wama ne bo eni Adom kasiye ni Williams kwabena siedu a wono ena dwumadi esi ne naso etwetwe enkomo ena wodi tu dwase Asante Akyem Afoase ayaresabia wo ohaw bebre na ehwe kro na eso na nkura ehye ase nso dɔɔso bebre na nkura ase no nso aha no mo jarehwe otwa ni kɔ Asante Akyem Health Center wa clinic wona ekwa ayalefo kɔ ayefa so ehwe wo mo no omo empa mo da so ene omo drip standard ye defa so ma yaresam wo mo no enso ani bebre especially facility na nkasa innovation omo ceilings ni na ye ceilings ya ni na enwachi kanemra shibidwani ya no wa Asante Akyem South Alex Cranche ya wono netina ponti wo dwumadi na se enso ebo kroma abaso se watimedi se dwumadi ya ba wono mankasa eye kwasafo dwuma ede ya boa won kro no na kufuado start ya agenda 111 no a na OC hospitals ema district ahoro no sanso ne yehwehwe se fancy produce yi enso mahama betwenani ede abehwe sa health center no na mpuntuo bi ese ne fata no wode amakurodua yi ene ne importem sanse kurodua yi ofansi kurodua mu ase ene ne importem eson pa nkodo dɔɔso yie a omu nyina ba ha se ne mom se sia okohwe health center wa no kwasem ni a sefem